Mranti beenu bi befa me kwahye odan kitua bi mu na wotu mu tu safe no. Important time bi na esi odan no mu na kete biako na esel so. Sumimpo nim. Metu mani hwe dampare no ani na mihu se wonsem odan no ani ye. Enejofa ofie ho ayedin no mesori jina impedua no so. Metie mensa so imparo no biako mu. Merika sei na mejina odan no fasu so. Me hwe odan biako a edisu no mu na mihu se obiara ndemu. Metiu si sa odan no mu. Me so ni pun no mu pe na ebue. Me si ediwo de ko hie abontempon no si afichiri. Me de ahonhare kesisi okwan bi so. Ni asa okwan no ko mpo minim. Eno ara ne se menam so. Me nante wenedumu ni nyina na okwan no mu amanehunu de semi-semirika edeje wo bebo yen. Nkakra de chi me okwan mu. Me de anibre ahosepew ene arehu nyina e de afra nante oti se sebe obi anaso asiu. Edu original no na efe de kwachire dan mekaw. Nanso obi nko na obi mma na meshi odumfu bi na wadom me bribi adi. Mikopue fi obi efu mu. Sabre no na manante obeye akwansin dunsia. Metutu mani hwe afu no mu se bia menya brofri bi atiu ediana. Nanso pasa anche mi behwa brodi bi na abrishe odoto bi mu yi. Mede ahoden kese bro inwura a efu atu amu no kopim pan kokko no mu nia metumi na mebetena otempon no so odia bi asekeka obi bibre. Me hu ise baabi ayeye no me prohwe so kosi ise me du kokofu bi mu. Efe de na aderesa anche na mete ise nipa bi rekasa enti me bo me hu agwa wodua kesi bi achi. Kasa no ma na enko enti eye kakra no metiu si otempon no mu bio. Me call manim kakra no me mehwa osisi bi na esi hoyi. Me bo plu hwe sa osisi din na me hu se nipa wo ho na eye won na wokasa no. Me nante obreo ko anim kakra na me hu se adan no ye bie. Na nipa bi titi oja ho wo ediwo. Mary man panyifu beenu. Mmia panyifu baasa ene mofra beenum. Me hu se wa kanyentia esisi anim na eredew fram. Meye madwene se miri nyi me ho adi nkyere won. Enti me partner akoko odua biako ho hwe won din. Mofra no mu biako yi menkani fi oja mu hwa no fefefe na ode ma mpanyifu no mu biako. Ono so bubu mu hyehye mofra no mu biara nsa. Mofra no mu biako kofa nkyene gu nsu mu na wode won aduan no bo nsu no mu did no anije so. Sabri nyina na ma no repram nsu na memene wam nsu retew se bribi. Wo wi adidi no mofra no to anansesem. Empanyifo no mu baako kan ese obeka won asem bi na obiara mfa na adwene mra. Ose debi obia bitena ase ana ne hu ye feyiye. Anwasem ana ewo saa obia yi hu ne se so obarima bi ware no a enche na obia yi awufu akum no. Eyi anche na obarima bi behu saa obia yi. Nia okan ne se saa obia no de onya no ware afi bi akokra na owu a ope. Obia yi awufu ti obarima yi asem no wode obia no ma no aware se afidua wo bekum no. Na wosi odan ma obarima yi ni obia no se wontena mu. Obia yi ni kunu no je won ani biara na anche na afidu ya esese wokum obarima no. Esane se na obia no pe obarima yi nti na ompese wokum no. Ochre obarima yi okwan a wobefa so egwan. Akadakro na afi no aso no. Obia no ne obarima yi nyina de mrawa ye echem. Adeche no na odan si ho tokru da ase.
wo gwanko achirichiri na okwan mu no wokoto asu kesi bi a wontumi ntwa nanso se wasan won achi a wobehia awofo no ene saa kro no mufo a wode atio ene nkrantarity won no asem na abo won buyi bri a wote se nipa de akode reba no wofi asitwa ejaadwo impofrim na obia bi fi nsu no mu bai oka kire oberima no se obeware no bi de a obeje won kwa oberima no hye no bo se otumi je won kwa nkuto de a obeware no aka na iridedaw no ho saa obia yi ka kire oberima no ene ne yire no se won kata won ani ntew wo yesa na wo hu ise esu kese no abeda won achi nipa a wɔretai won no de won atuo ne nkranta no beka esu no achi na esa ne se won tumi antwa ne nti wo sanko won krom oberima yi ene mmia badu a won nyinaa ye ne yirenom no kɔ won anim kakra pɛ ina wokopue fi kro bi mu oberima biara inni saa kro no mu je mmia nkuto ni asamia no ye ne se oberima biara kɔ kro no mu a na wakum no saa oberima yi ne yirenom du a wodu ho ene ɔkyere a wɔkyere no eye biako wode oberima yi kɔ ohimia fi de no kɔhye dan bi mu se adechia wakum no odasum no mia a wowo krom ho no mu baako kɔ oberima yi nkyɛn de kɔto n'anim se ɔkyena na wobekum no na sa oberima no beware no de a obeje no nkwa oberima yi pene so hye ne bo se obeware no enti omoa no eye obia no de na ɔkyerɛ oberima no se saadechia wode ne bekogwam akobisabisa no nsɛm bi na se otimi bua ne nyinaa wode ne besi hene se nso wantumi emu ade a wobekum no ɔto asese nia wobeye ne se wobekum nantwi bi na wobebisa wo se saa nantwi no niti hu nwi su te den nemfimu nwi su te den na echi nwi su te den se wutumi bua ni nyina pepepe de a na wayo hene awie nia meye de aboa wo ne se merekɔhwehwɛ saa nantwi no na se niti hu nwi ye kokɔ a meboduku kokɔ sania na echi nwi ene nemfim nwi eti biara no mehye edurade a ete saa bi de akyere enti se wobisa wa wode hwɛ me edurade no so na bua eye oberima no eni gyeyiye na oda no ase ade kyeepe emia a wowo kro no mu nyinaa kohia adua kese bi ase a won himia no nso eje egwa wokoyi oberima no bai na woma ogina egwa no mu ototo na ni hu na adamfo obia yi se ofra nipa no mu eyi ma ne rechichi merika sei na mia brafuri diakoniaba na warihim won asekan ohimia no ka kire ni se yekum nantwi kese bi de rebeye aduan amawo na emom buasa nsemi ansa na wakodidi nantwi niti hunwi su te den oberima no hu ise na adamfo no boduku fitaa enti obua ise nantwi no ti hunwi ye fitaa ohimia no kɔɔso bisa no sania nantwi no achi nwi ene nemfim nwi su te na oberima hwɛ obia no edurade no subua ni nyina pepepe asɛm yi ye ohimia no ne mia a aka no nyina nwanwa na ne ebae ne se wode oberima no si hene wo saa kro ni mu ne edi so bio ne se esese oware obia biako pɛ bre a odi hene no enti saa mia baasa yi mu hena na esese o hene no ware no saa asemi saide metoma won so mia biesai hena na o hene yi ware no ne odi kan ware no no ana ne obo a won twa nsu no ana ne obo a ni sesie yi chewa adwen ho adwenche bia ho na kire wu mu ai na se obiara de na adwene bai ebinum se ne oware no kan no afoforo nso se ne a okire no nantwi no ho nwi no na ebinum nso se
Nia oboa no ma otwa esu no. Obiara kyerɛkyerɛ ne di ne mu na nkyerɛkyerɛmu no dan achinye a anka mia no mu baanu reko. Merima no pata ansa na eridwo. Efei obiara sɔre kɔdae. Metena koko na se kyɛ yiye na me nso me fa mu dae wo ho. Minyange no, minante wo brɛ okɔ ekura na se ho na migwa me brɔde kɔkɔɔ no nyina pansam ogya no mu. Metɔ me bo asidi ni ametumi na me bo nsukruwa bi magu so. Efei me kyekyere nkae no ho kama krai sɛ sɔkom de me amede akum mekom. Ankyɛ na akukɔ ninkan bɔn. Enti me fa ma aduan no hyɛ me motuam na me si okwan a enam ekura no ase no so no. Me kɔ manim kakra no me kɔto ekura fufuru bio. Me hu kankyee bi sɛ esi ntwuro no mu hɔ. Me kɔtam de ma aduan no gu mu. Me prohwe so bio na ankyɛ na ade fi ase kyen. Me nante uyiye saa da no. Ade san no me pɛ baabi wɔ okwan kyɛn hɔ dae. Efei mpo de na me nso wram nna bio. Merenka menware. Midi okwan mu nansa no na ma aduan kakra a me wɔ no asa. Efei di okoma ye me se oto saw. Nante bre no nso reyɛ abɔ me yare. Bri a mini ani da so biara se menya aduan bi adi no. Me betu mani a brofri bi na aye koso a no mari di so akoni abayi. Me ma mani so hwe rim da onyame ase. Amwani na me gina brofri no ase. Me de ma ahoden kakra na aka no nyina wo so brofri no na ebie nti ugu fam. Efei me hu se mani so tware me ma eye me se me gina sum. Mani so tete o me no na me da amoa bi mu wo brofri no ase na osu nso reto. Osu no hwe me hwebone. Mintumi mfi na bere a egyan no na amoa no ajiri abeka me motuam. Awo de me ma mete nka wo me nompe mu. Sani a mesi keka bobom chechechecheni. Ma ye mrew na mintumi nkeka me humpo na mape okwan bi afa so afi. Na minim se eho na mewu mada. Nti na owuo kwan ara na merehwe se ode ne nsema beba abeyan mekom. Me bobo me nsa gu amoa no ano de yesu me de metitu so dai. Ade kyen no mpo na me hu bribiara. Mani so aye metum. Me de me nsa sam mani so ema eso tewe kakra. Me hu bribi wusi bi te se duatia bi se esi koko no so. Me bo modern de me nsa bobare ho se bia ebeboa me ama mafi ana. Me pem na nso mentumi entumi nan mu emfi amoani mu. Doti epia abegu amoani mu na akame etim papen. Efei mpode mesu ama memini wam nusu nyina yo. Anche mete kasa se ereba. Enije nkuto ma me kuma bo ketri. Me hu se eye mrante wa baanu a wososo nkenten rekwafum. Me pay se anka metiem frɛ won nanso mintumi mmue ma no mpo na makasa. Nkakra wodu mententen so no wo hu brofre no enti wo ginae na won mu baako dan ne kenten no to ho se orebetew. Me hu se oreba pɛ na mede mititu ho din se odu me nkyɛn pɛ a meyi me hu adi akyerɛ no. Odu ho pɛ na me ma mitisu keka me ho. Na ni bo me so no odi hu tiem. Osori guan no da fem. Amwani ni amete ara ne won nan ase tatatate se ejije wo koko no ase. Beye se no hwe anan bi echi no. Mete achineyan se egugu so wo kwan no so reba. Wodu wo kwan no so faako a eben me no. Mete se obiri kase brofri ye fe. Ofofro nso de to su se meko makoti ubi edi. Mete saa asem yi no migu ahomekoko. Abranti yi di enije hruhru ba brofre no ase.
Mekeka me hu mo hu me. Nani bo me so no odi osuro pini inchirinchiri. Sa akoyi konso a na nea me hu koson aranen. Me jire me hu kasa ise. Awe onyame nti yimi fi amoyi mu ai. Oti menum kasa no ne hu dwiri no na otiam se. Aden mi bua ni se bo nsnamo ye funu dapafo. Mi se merebete obrofri yi biadi. Eni se mi sheheyi. Me damu ache yiye nti mi sewo yime. Otiam fre nipa a oni won nam no nyina ma wo ba ho. Me di osu sre se wonyi mi mfi amoani mu. Mia a na woka ho ne mpode wongani bo me so pe na wo fi asitwa ajo. Merima no befu me hu suso me nsane mi metimu bo me abomo de mi pue fi amoani mu. Se wo hwe me hu dote muawa a arewe me ama me hu abo atape ene ofon a mafon no a na me nse odesani. Nipa no suso mi mu de mi si otempon no mu wo nia won niema no gugu ho. Obia bi san na adesua na oyi dokunu mua maame. Ahohare a mede keka odokunu no de okraman a wada efri mu na watwimpo rense sa ofufu saa. Wo bisa me baabi a mefi ene nea miracle. Mi bua won ni nyina ka mama ne hunu sem nyina kire won. Eye won areho say what is say minim nea miracle. Merima no mu baako a na ohye batakari de to manim say wode me bekọ nea woreko ho na makotena ho edipa nkakra na akiri yi se emba se mekwa weja mekwan okaka ho se obema mi odan adamu kwa na aduan nso de se odidi nkuto de a menya bi edi akosi se mekọ na ehunu mobosem yi ma mani je na meda na se obiara fa na adesua na me ne wonte a akwantu no so yekodu esuwa bi mu na won nyina de won ne so sisi fem obiara yi aduan fi na adesua mu fi asidi wo ma me nuan ahoro ne nam ahoro no bi yewie adidi no wo ma me mpopa ho se minware wo esu no mu mitutu nsu no gu me ho ma me ho bae me na mea no mu baako yi ne ntama biako ma me de si masen efe ya mani so bae me no ansa na mi hu nipa a wo beje me nkwano yiye won achene won naru ahoro a wore wosu mu merima no mmatakari atwotworo a ehihye won eni nnwom a woreto kire se wodi suman bi na enam yedidi wie no merima no mu baako de nsagu asuwa no mu yi apai na obiara soa na adesua mayetua akwantu no so okwan so na woka kire me se wo fi akonfo de na woreba na woreko jadem wotua se woko akonfo de koje tegare na wode saa obosom no rekoja dem de akochre abeifu bebrebe a wafakro no abo wombo no ye nante oyiye saada no na edu enwumre no na ye wo kro bi a wofre no fawoboto mu fawoboto nso pe abosom sem yiye enti wo sanka yen wo ho dano enwumre ene enedomu ni nyina pe ni behwe fawoboto wo kom won abosom no kosi adechinre wo bre yen aduan di adechin no ye ne won di nkrasi mbio edu anwumre no yekodu esu a jademfo saunom no mu ye de yen niswa no sisi fem na ye hohoro yen anan ho mia no yiyi ntama foforo fry na merima no mu baako yi nsatu anu hwehwe gu esu no mu de yi apai meba bi a na wori besu betu yen no wode ahohare san won achi ko jadem kobo amane se yereba yedu krotia no yeto santen oberima baako di kan a oreboderu ofoforo a ohye batakari kese bi nsu di so obosomfo no na odiso na ono nso hye batakari nkonti maada ne kon ho
na botowa bi nso a ehu ebri se bribi bonasen se apretwa merima a aka no ene mmea no na edi ho a donobo ene nyonto edi wonti me na me bo wonchi dom na enije ne ahodwiriw ahyemema jadamfu nyina bo bum de enije behia yenkwan na ye de ehrusi kohyen ofibi mu anche nnamranti bi kofa achene bi bai na wodi egoru ne asaw hyehye su kosi eneju konkon yo aha na kikansem ne besi ne enije sempi wo ni aya kan nyina kire wadwen wo ho ewo agen kire bia ho na ya kai se wo be like wo be subscribe na wo dis ni be me na wo namfonom na wo nso ahwe bi efe wo subscribe ya kai se wo be bodon na ewo ho no ni e dis ni to ho a YouTube ayi wasitri da ye be hia bi oni ye di tie to so anan na e betua so yo makramo